Mema mo akwaaba ba Learn Sua Twi dwumadie yi so. Me din de Stephanie Grace Adenu. Yɛbɛkasa afa Akanfo mmusua ho. Yɛbɛma mo bɛ baako. Nea adeɛ wɔ no no na odi, ɛnyɛ nea ɔkɔm de no. Nea edi kan, Broituo abusua akraboa yɛ ɔsebɔ. Wɔn piesie ne Denkyira, Ayaase, Asante Mampong, Nteso, Asante Afigyaase ne Kyiniduase. Wɔn nnyesoɔ ne Akyii anaa Otwi na. Nea ɛtɔ so mmienu, Asona abusua akraboa ne Kwaakwaadabi ne Asonawɔ. Wɔn piesie ne Adanse Subɛnso, Kyebi, Ɔfenso, Ɛdwoso, Akyem Wenchi ne Kukurantumi. Wɔn nnyesoɔ ne Oforina anaa Oforinana. Ma mo akwaaba ɛba Lensua Twi so. Me din ne Rabi Idrisu. Ɛnnɛ yɛbɛkasa afa Akanfo mmusua. Ma yɛnkɔgye bɛ baako. Ɔbaatan na onim nea ne mma bedi. Afei deɛ yɛnkɔ Akanfo mmusua. Asenee abusua akrabɔ yɛ Ampan anaa Ansee. Wɔn piesie ne Kumase Amakom, Dumpoase ne Nkoransa. Wɔn gyesoɔ ne Eduna anaa Edunana. Asekyiri abusua akrabɔ yɛ Okosekyi. Wɔn piesie ne Adanse Akrokyere, Adanse Ayase ne Amanse Ayigya. Wɔn gyesoɔ ne Ofirina anaa Ofirinana. Mede mo bɛsi yɛn amakra. Yɛbɛhyia da foforɔ.